Ghana Standards Authority mpanimfoɔ make say Monda factory China adwumakuo bi a wɔnyɛ mattress wɔn atum fi mattress a wɔyɛ bedwama so no ensani Penimpa oda enforcement ano ewo Ghana Standards Authority George Kojo Anti echiremu a warehouse a wo makoto mu afienya mattress a wonum eye no ene aban no susudua a wode emma wonum eye mattress no enko sanso na smeko electronics nso wo mo ye adwuma wabra woni to mikrata omuma no nso ho a omaye omadwen se ombeko adwa wodo mu o man Ghana mu sebeye obekwa akohwese eniema wo ton no ene susudua a wonum aye ewo Ghana Standards Authority eyepe sanso no obehwe se beboa Ghana fo ansana oma wo mo de aba adwama so nneoma ne de se yebetumi e de aye bibi papa foforo bia a standard no ma ye ho kwan de a yebehwehwem na ya boom nso yebehwe previous times a ye mo ho kwan saa no omo ndi so mattress na omo de ye nti se susuan pa se saa bonde na omo pese omo ye de a ene nneoma nje se ye sei no ne o market no yebeba ho so market de ne ye more complicated because factory de unye do ya wa lock market de ne de also to me fi market ni na because shop by shop ho ka ne ho akade no enafem but ye beba ho so eno echi George Kojo Anti ebo Ghana fo nyina akokoso obi ama ne na ho na wuni ya wokoto ade ahwese Ghana Standards Authority ahyenso de wo ho ansana wobeto nya saade ya wobeto ade a enye papa no so ede wo hawo ebebre wo nya ye besre ne se eya monhwehwe ya hyenso de no certification mark no ewo product bia ho ansa na mato ena normally nso mukwa koto ade na se munim se bia market no obia ton ne de be 5 cd 6 cd obi ba no ka se meton me de 1 cd a the kind train ho se na nipa we eden pa na ode ye ne product nti a obia tumi ton ne de 5 cd 6 cd ono nkwa ne de no tumi ton no 1 cd no dwen ho because sometimes enye bibia na ye be hwe price ne keke na akwakofa nsusuan boni bi ede aman but ukwakoto ade a hwehwe GSA mark no ansa na wato cry your offense cry kese because ansa na wo de sa mark no ebe tare wo products no ho no e wo se waba ya hwehwe products ni mu ama wo ho license any ade nyina ansa na we use but omo ana omo use a ye mo license ye hwehwe bibia mu no e criminal offense